was for your mama, Chiama, Bebra, so, Mammy, Amaudo, Bison, someone, your bobo, no, pay your bar, not your deba, someone, some of the dos, son, apostle, and ye. Openia Oda National Lottery Authority ano de futu akodiama MPP amanjuku no se niema wono aye no omo enchichire na omo mfa kwan bi so entoma Ghana ma de hie hunu nyuma mampeni na nado danko akufo na MPP aban wono aye ya de mo abekọ bogatanga baton pesua so 90 abato so perfect nsɛmhwefa proso chese aposifo achiri nipa ba miensa bia womo esusu so makwakọ wiewie nro Regional Hospital wo eye bogatanga na Ghana ma de hie bia womo eye omadwene se womo fa fom akọ eye UK London abonten so no odonfo ya dom ama wono akwaduru abusiafo yebekọ no makwantuo mu nsam yakọ na yakwakuti kakra abusiafo weni afufuro pi na no pay yakekese ne se kase ba bia wo bia no ye bade de aba besomo ye hye kase na semfamfiri mampani na nadodan kwakufo na tena ye mampani na nadodan kwakufo do agira tumi a Ghana ya mamra constitution ya mamra ne nchiama no de amano so Emma Openi Evans Agri Dakon Obonidin se ono ene nkonko epene kwanchefo a obeda a civil service of Ghana ano Openi Evans Agri Dakon Mampeni na nadodan kwakufo do Obonidin se onko no nkonko epene kwanchefo a obehwe Ghana ye civil service nyina so wo kono akwakoshe Openi na kwasi ajekum dwamena anan okono akwakose Openi na kwasi ajekum dwamena anan papa ansa na mampeni na nadodan kwakufo do bebonidin se onko da civil service nyina no na ono ene na ye chief director our ministry a na ehwe eye parliamentary affairs nsensem Openi eye agri eye dakono na epene kwanchefo a wo hwe eye Ministry of Parliamentary Affairs womo no na eye chief director honom na mampeni nam ne churchofo penny na asante bedi etu so na odekrata we ababonten se Dr. Evans Agredakon wonkoi na onkohwe eye civil service nyina so enwechi so obejiatum so onyintumu mampeni edi atato se womo amane be na watchim yenu se onfan krata mra se obejiatum akwakoye adwuma so onyintumu womo ehwenimu so de sa enkrata na be mampeni enam sa krata yi so abo yewura Dr. Evans Agredakon abaso se womo kaka womani wono ena mo fi se osefata wono ena wonim dia soronko wono ena chese owosu yehunu soronko a obetimi edi aboa ama Ghana ye civil service na etumpon nti we yakrata mampeni na nadodan kwakufo de ababonten enam ne church of openi so na opao Dr. Evans Agredakon se peni kwanchefo a wokwakwe Ghana ye civil service nyina so ye to akase no so ne de ma konsamfufrum na operi samia uku ena ye peni kwanchefo woda National Lottery Authority ano wode adesrede ato MPP amanyoku nanim se wonema enyen hyehyeye no mo emfa pran ene kwanfufuro a womo ebetimi ede agina so no mo ede aton mampeni na nadodan kwakufo ne papa wa ye ede amomaye yewura eye samia uku sesei eni eda kwan se obekọ eye ekuapem abato empesua no so na chese ekuapem north no akwakọ gina se MPP amanyuku no obi a wo pre eye mrasebedwa no akonya ede amawunum eno no wo stress braso se MPP amanyuku no wo mo ebefa pran ne nhyehyɛ foforo na niema mampeni na nadodan kwakufo ado waye no wo maton ama amansa nyina hunu na mampeni ene MPP amanyuku MPP aban asomoma ya adwuma pa na so muntimi nton wo nsem wo muntimi nton wo niema ne ye eno ana ma ase ayese mampeni akufo ado enya hwere nto besre so mo mfa pran foforo no mo mfa nton ne papa wo mo aye ede amoma yi. That is our ability to communicate what we have been able to also achieve in government. Because man to man, item by item, pillar by pillar, segment by segment, sector by sector, we have performed creditably well. In 2024, we have to work ×2 to win 2024. I'm being brutally frank. In 2016, there was a considerable level of agitation for change. And the very reason why your campaign in 2024 will be different is that the campaign in opposition is different from a campaign when you are in government. If nothing will remind you
What should remind you is that when you are in opposition, you use change. When you are in government, you use continuity. Observe your rasame ewuku oko akuapem no fabaton pesua so a sese na ni abrepa ya wosre tu ine ne ese ine for one pesua no so momfa tumi ma no na onyinam empre eye mrasme dwakonya no emfa MPP amanyuku no ene yete se wosre se MPP amanyuku no mfa nhye foforo so no momfa nton wo ne ma to Ghana for enim ye to aso na ye de ma concern foforum na a police for wa santemantema se busia entity abato Sompa FM nsɛmtwɛfo pono so kyerɛ sɛ wɔn ani abere pa akronfo primanfo bi a wɔn ɛkɔto hyɛ ɛyɛ kagoka yi bi bɛmienu so ema wiase kyerɛ sɛ nipa baako wɔn bɔ no tuo eku no abusua entity abato Sompa FM nsɛmtwɛfo pono so kyerɛ sɛ aposifo ɛpɛwunum ɛwɔ asantemantema se arehosɛm yi esi ɛwɔ enyinam so number 1 ya ɛwɔ asantemantema se na aposifo no ɛkyerɛ sɛ wiase no na sa akronfo yi asesa kyese mobile phones no amasika be 2000 Ghana cedis ya na ewo adrabafo no ho no wo mo atabiri edeko enam some adehye won potamo no mo de kyese piti brabra na abo no hu pa ababeto wo no so na nam so ama Ghana post adwuma no de krata ababonte esre se obianka na koma ntono yam na adehye won potamo no mo so no se ne yetete se sa akronfo primanfo ibokro no wieye hane omudo omo ho ka nwura besi na wo muntimi nya wo no nchi wo no wo de won potamo no nyina enfi omani se omo fi omani kotwa bisi a omo ne chia santamo na omo enfani akiri na se omo so bi ni su ne ban ne niam bi a wo ye no shedan koye na se unse wo bi ne nanam ho no mo a entempara na waye aposifo asukyira aposifo ehyebo se bambo omamiem awo sampotam ho no mo ene asantemantema se pa we eye Ghana Police Service one more enkrata womo ede ababonten yento akase no so na yemfamo enko eye Ghana fo bi no mo a womo eye se omutu bata afri eye enkrabonten so na omode omani ache London abonten so omo fafom na busi omo hyase ede free eye enkran na chese asa agro aso ombeko asa wono mo nko nipa be du miensa ena ehyase ene enkakran kakra no matiesim e Cote d'Ivoire abonten so kakran na chese omode nam Senegal kakran na omadom adru Morocco na chese kakran sa na omode nam Spain and Portugal nom na chese sia womo esi nkete se kwan bia so womo ebe fafom wabra also mo fa dupre no womo ebe fafom na wono akọ no mo akwadru eye London abonten so and ye chese womo ekuta kais be nsia wo se be numu se nsia and chese womo edinamu koya kakran kofa Spain num kofa Germany num ewura modifa France num na kese woni o ko na omo akwakodu London abonten so na na mu odrede kasi omo de koye no ebi eye Toyota Land Cruiser na Toyota Land Cruiser de na yemienu ena Lexus RX 350 Lexus RX 350 saka na no mo de kwa na manfo se ntimi nkonkodu eno kra na etimi ekoko kese pa eno mukuta eye Ford eye F150 Ford X150 so ebako F150 bako ena omukuta Mercedes Benz ne ye G-Wagon eno so eka ho ena ke so mo de yes sir ena omo ede akwakoduru eye London abonti so nti abusiafo se ohwe eye television no a we eye mra womo ekokoduru eye London no ena Ghana fo bi no mu a ewo London abonti so na omo ababehia wo no mu a omo ekuta Ghana flag bi gina Land Cruiser no so na ebi susu gina nkyene a omo apeja Ghana flag no eye abakosem surunkom sa adamonto we ya Ghana ma de hye we etu ye no BBC no mu nyina chese eye omo nwanwa se ohwe kwansi no omo twa ye no about 10,000 kilometers eno omo twa ye free Ghana edi ekokopie eye London abonten so no na ni nyina eye se omo pese omo eye abakosem surunkom
ɛde kyerɛ wiase sɛ ɛnyɛ wie mu nko sɛ wotena du prim ɛna wobɛtumi ɛde akwakodu London abɔnten so ne mom sɛ wote kaa mu kura no a wobɛtumi na ɛyɛ wakwakodu London abɔnten so yɛnkɔtie wɔ mo kakra ɛne nsɛm ano mo ka abusafo nti wei ɛyɛ Ghanafoɔ a wɔn atu bata ɛnam fam akwakopie ɛyɛ London abɔnten so nti sɛ ohwɛ wɔn ɛkaase no ho a wɔn atwerɛtwerɛ kyerɛ sɛ 10,000 kilometers expedition and more atro ediagu no yet was on the Makobo Gatanga baton pesasona absafon titia abatoya pono so say Ghana ma de hye be miensa apusifo achi wunum ewo boga abonte so na che o machi wunum no say nura a doctor for also mo de ye adwuma ewo boga Gatanga Regional Hospital no absafo entitia che say o ma hye ne ndakam say omode kohin so omode free hin so omode koma hwan so omode kwakoye de ena yachi wunum omudi edidi suyi Raymond Asoke Noyele Bridget ena Rahim Fesalat ya yachi wunum miensa na oha wo ma hyehyɛ ede agu ayike ya manfodi uban kitin wo ma hyehyɛ edi egumsa ya ne number ne ye GE 1532-21 car ne number ye GE 1532-21 GE 1532-21 na one more HS so mo hwe driver ni no ene wo mo ka ho no se ne omusi nanam ayasabia ho no mo no a ase ku asem bi ebam no a na kyese omo yesusu se bone abasa nipa miensen etrim bone eya abomani so ene nam so ama odomfo bi eti a policefo na so a policefo wo bogatanga de wo maso tutofom tietie mu a ehwe wo mu din no ano na kyese enuro no a ye de aba ya sabia honomo si emfa enhwe yare yemfa ema yafo no ena eja enyansafo miensa omude omunim nyansa chen obia ahyehye ne nakamu a womo edi free ayasabia honomo akono kyese womo kɔ na so makɔ akɔtɔniu so makɔ akɔyɛ ne deu agitwedi amponyankrompɔn ya ena obetimi akyesese de aposifo adoa wonum amanta mo sebro nyankokɔ mo dagya ho a sie de mo kasei womo edi onomo ɛkɔ akɔgyina ɛyɛ emra no ebusafo posifo kyese enwiemu a aka akyire bia so no wonomo ɛyɛ yeso so yɛhyɛ mobɔ sa asemi yɛ ne di akyire ebifra to bia no yɛmfa enkamemo yɛnto aso na yɛmfa mo enko ɛyɛ asambere man ya batwa ebusafo ani da kwan so don for ya doma October bosumi no mu baso na North Central Assemblyman honorable eye Agrippa Opoku ena enei yenuanom nkuma no odon for ya doma ne wo mo ekwa BC exams no wachiche mathematical set no ene chesa kadia ebebo wo mo nso hwemu wode adum wonum na nyenti a otu sa na mo we no o cheche ne nsem de kire sei me no me kai me ma me fia pokua nya asem bi e o court me sapa primary asem ko de me nhye dankai no so me kai se judge no ebusa and say na me lawyer we ne come forward and it was sad say na onibi and that was the first time I met TB a friend say legal aid because na I was say ye chen so onko baby sana onko pe lawyer na ewono ma me ka che mo se mi shade na mi shade ba me ka che mo se mi nyina me lawyer na ekwan be so na me fa be lawyer e ya addition iwi ase ade a e ma osikani enu hiantem ohiani entem etimi etiawa ana se ebe ye pepepe e suku enu nti as an assembly member me hu ne se community no ebetimi ayiye ne nkyekere ni mpagya ne mpuntu se ebekọ nanim ana ebegyina na e wo se enjima na se yenuanom nketo a eba no e se ye boa wo mu na ye show mu nkwan e wo adesua kwan so
Abusafo nti we aye no suntre so assemblyman na yetene kene no akiri enkwala no mutri ye mathematical set ni ade ade omo nsaka bie so no de ensemse tu yanim wa chairman set wa chief books wa sa chire send ko exam so wa this Friday exam so na ibu kwa ini books atiba school so ade be books my and they can't be. And as my catcher now say, Yankupon Shan, any map or Wayama, Akusa school account. Almost Emma Essa and pay. Same was in Katevi catcher. Yeah, and Cassia Assemblyman. They catch it in your tears. The Yamias, so they are to have a case. It's any. Mine as assemblyman and beat my AC. Am I? But the shadow papa say, a full flavor to by say, the cinnamon say, when you're dead, I say it should be. Abusafo nti we North suntre so assemblyman nana montu 2 ye na nkodai yete se wo mo edida ase no na ye to aso ne de makomfinti mantemo ni fahene a owo gomua achempem na woduma fashe bia wono mo edie wode atugya se wonde wo kama wiase nyina te wo kama mansen ate se gegesam no a ase nipa bi no mu piepia na tiko e de aba be ro mu no wono ene na dehye a wo mo gomua achempem ne mpotam de enya de ombe so kra wa obe wadwene se wo ye gay na ade wani kire wo mpotam horom no ade ni din ena mo de be yo nana enkomo ne nsɛmtwefo eboye wa fashe na sini ya focus kra yin de in fact what besia unwar besia na beyin so unwar beyin besia unwar besia na beyin so unwar beyin oye musika sakra ni ya yo gya me na gana bo fakete se gina peyin na yim wo tie video ya peyin na ya yoro ho last year last 2 years me secondary school boy bi odi ya president Akufo-Addo a no ya yaw pa oye yaw first so na academic subani ho politics inti na abeka because oya obi wo bonsima manda wa ya so first na nkadamada abofre ye anka abea wo de bogu na chi no ona ya adekakara but na coffee go ho wo aka di adrubon wo aza wo ye inde obi wasi gomore sasafo ana rorida group bi no atwi na bayimra mo abofo na obi bofo ma ye boyo hwem ni ye hun de oya bayimra no bi twa mo bofo na ona na bofo na se hwem hu na bayimra no bi twa mo bofo ma ye bo hwem pa kwa twa abayimra no e se ensa kon ye mfa ho nchokete simple. Abusafo nti we aye ni fahina owo gomua achempem ene yete nenken nana adubuata ena yete nenken no achi o mankrado a owo gomua achempem nana kumasa krampa ya otoso mienu esoso esre Ghana ma de titiriu ene mranche ne maba wa no se tu ho ache honhom ye ma na eni enim ni nyina eye se beye ne ye man no ebe fa ne ntoma papa e de frentia sesidinde ye mama bi adinya wate de embibi botwema onyimpa kor ono so ye gomoyin odo ho ba afa o fi gomomam ha eni nti ye tota se amanfo nya de wombra na wo so gomomam na etu acha na oye no yesu yenye bi ne mfa nhye na nyimnyam de madri se fi gomwa na wagano e wa abochiro afisa bra ofi inde ya lanchi akopon ya aduma next week 11th 12th 13 nkotu da basenya ebe be shemo ha na ya kire culture ontimu pa ma wiade nya wahu obotrada afibiare do obotrada afibiare do obotrada e tuta so obia de obia mfa no nhyem usane nananum nje moyim bo be de so waza ye ya na wara na aye the apathy attitude no desre de obiara mo nye dam asafo no wo ba na de ho ahyem e kwan no obokwa akobọ kwan na de ho ahyem ejuma bi a wo ye bi afa ho hyem na nya krabohwe na obiara so hu de eja ahor ne etu acha ade na oye no nya ya kechiri yesu ya ye beye ma obiara we hu de ade oye no wanye ne keke ye wanyisum de nde ya ba bapa dwumedi no huntume nwana waye wadwen de enu wo beye wonye no na nanyi fa wa asini dua nde ye beye
Observe we a oman kradwa owogu mu achempem ne yetene ka yegyina we so na no pay ensema ye bobo no de besom no ye de mosia ne asore ama man hene ye dubu achi atena se ade achi bia dwumadie atwa so medin ede nana ye abo amani bia boga ye da mase na mamunity ne hwa anyado